Yɛato aba wɔ Ghana ha. Aba a yɛato mako mako nkono. NPP awe ne nan, NDC awe ne num. Eti what is new? Deɛ na ɛyɛ new wɔ ɛyɛ ha sɛ wo Kudus kɔ ha na owo kɔ ha. W'adwuma no ne sɛn? Nti sɛ nipa no owu a, deɛ bɛn na abɛyɛ? Deɛ no deɛ me deɛ me ɛnyɛ hwee, yɛnkɔ anim na bi a ɛyɛ issue ma me. Wo a wo nua Seidu Nketea ɔba kuro mu abɛ shake kuro no mu o. Ɔbɛyɛ dɛ. Ɔbɛyɛ thank you tour. Sɛ ɛnyɛ ɔmo nya ne dɛn? Ah, so ɔmo ɔda ase. Oh, na obi party fa ne da ase. Obi amfa na ɔsɛ ne ho. Ashanti Region no wɔn ne mo bɛ tu. Ɔmo pagya ne nyinaa nkɔ. Ɔmo pagya ne nyinaa nkɔ. Wɔne biribi ayɛ. Hwɛ, Ɔyɛ wɔsi sia. ɔmo bɛ tu mu. Ɔmɛfa ne nyinaa nkɔ. Ɛno na ɔmo ahyɛ ase a 2020 Ɔmɛfa ne nyinaa nkɔ. 2020 Ɔmɛfa ne nyinaa. 2024 mu hu bie no. Yo, ɔmɛfa ne nyinaa nkɔ. Saa nkɔfo ɔmo asɛm, it doesn't mean anything to me. Ɔmo ho hia me, ɔmo ho hia me. Ghanafoɔ na ɔne ɔmo di nkɔmɔ o, ɛnyɛ nsamafo o. Ɔmo nim sɛ obiara gyimi te sɛ deɛ ɔmo nanam a ɔmo yɛ no. O dabi. Ghanafoɔ, oh please, ɔmo adwene ka kyerɛ ne sɛ wokasa n'adwene ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ ɔkasa no, ɔmo atwi na san sɛn ɔmo nim sɛ obiara nim nyansa. If that is what you want me to say, wɔnim sɛ obiara nim nyansa, nti deɛ ɔbɛyɛ Ghanafoɔ bi yɛbɛdi w'akyi. Saa na n'adwene de nam, wate aseɛ? Ɛna ɔkasa kasa saa sɛdeɛ osi pɛ ata. Ɛnti no wɔbɛtumi akasa, ɔbɛtumi akasa sɛdeɛ osi pɛ no sɛ ɔte dɛ meka no ase. Ɛna ato T-shirt ma no na ɛno sɛ kɔsi fu sɛn. At the time of COVID, you need to advertise yourself. Wane kasa wona bi a woka w'asɛm, wona wopɛ sɛ ɔka w'asɛm yɛ na meka kyerɛ, that time of COVID ne adeade no, wontumi nkɔ baabi a advertise yourself ma wo nna di By na when? da wo ho adi. What else? Oh yes, ɛyɛ form of advert. Mo PPP kura mo gye sɛ ntadeɛ nante mo PPP a mo de nam wei mo sɛ ntadeɛ nante, eti no mo de ba na mo de aba ba ɛsɛ mi kɛkyɛ deɛ saa hɔ no ɔyɛ non starter. Ɛhɔ na wo asɛm na wo kan. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ woka sɛ ɔne yɛ ɔne ɔmo bɛkyi mu ha, meaning sɛ obiara nim nyansa Ghana ha. Ah, is that the case? Sɛ ɔpɛ sɛ No, but ɔkyerɛ he's selling policies based on the policy policies. bɛ wɔn kasa wo bɔ policy baako ma mi bɔ. Woyɛ journalist kɛseɛ paa wɔ Ashanti, bɔ policy baako a NDC de aba a wɔn ho sɛ ɛyɛ adwuma. Bɔ ma mi one one one, bɔ na mi nsɔre nkɔ. Bɔ ma mi, bɔ ma mi. Ah, me o ni ebi ni hɔ. Me man sɔrɔ nkɔ yi nyina yɛ ɛna ɛdɛ mi ha o de bɔ bɔ na Yɛyɛ yɛ program. Bɔ na yɛn to program ne so. Bɔ, woyɛ journalist, bɔ policy one. Bɔ bɔ. A NDC Wohu bi. Mɛ mɛ se bɔ ma mi. Me kasa wohu bi. Oh please, NDC policy bɛ na ɔde aba ama wo wɔtumi ahu sɛ wobɛtumi atena radio yi so atumi aka sɛ NDC baayɛ no, policy wei na ɔmo de aba a ɛbenefit nkɔdaa no wɔ kurom ha. Bɔ baako ma me ne yɛn kasa one. Nanu ayi nanu ya ayi nanu ya sɔ ma lɔ. Bɔ policy one one one, bɔ. Ayi Mahama kɛse. O awura trɔtrɔ ayi yɛ fɛn sɛ ɛ tricycle baako 200,000, one 200,000 abobo ya ɛno ní ɛde akoma Na wo policy. sɛ mi maa baako, ma maa baako. Ɛnyɛ policy na wɔyɛ policy. Mama baako a wɔsɔ n tɛ. Wɔyɛ wofɛ wei policy. Please, ma mo nfa sa ma owura policy ne deɛ. O de o si yɛtɔ o si yɛtɔ yɛtɔ abobo ya de ama ɛnɛsfoɔ nti no ɛyɛ policy. Do you call it a policy? Sika wɔn mu di yɛ sika koraa na, oh please, what is the policy? Policy ne sɛ it's about health care. Sika yɛ yɛsi yɛde yɛ adwuma no efi health insurance fund mu, eti policy ne deɛ, policy ne deɛ ɛyɛ national health insurance a benefit obiara, ɛna yɛyi mu sika bi ɛna yɛsi yɛde kɔ yɛ bibi, eti ɛno yɛ policy ɛma wo. O pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ah NDC foɔ ɔmo ni hwee. De ɔmo ka sɛ ɔmo bɛ split Ashanti Region vote. O ni ɛwɔ nkasi. Oni nyinaso oni biara. nyinasoɔ biara, oni nyinasoɔ biara, oni nyinasoɔ biara. Ne nyinasoɔ ne sɛn? Ɛsɛ du nketewa deɛ ne kasakasa ɔbɛ kasa biara no wafa ne ho adi na ɔkɔ. Ɔno deɛ ɔyi doesn't matter in anything. Ɔkasa kɛkɛ deɛ ɔpɛ bi ɔbɛtumi aba abɛka ne ɔkɔ. Wote ha ɛna ɔbɛgyina so a meka kyerɛ wɔn sɛ yɛbɛte light so ama wɔn ayɛ adwuma anadwo. Ɔba yɛ mo amusa no sɛ light no aso amefoɔ no yɛbɛte so na wɔyɛ montumi musa no saa question no. Ɔsan ba bɛtena ha na waka kyerɛ sɛ bɛba abɛkyim because sɛ yɛnyɛ correct, nti ɔba bɛka biribiara kyerɛ na ɔkɔ. Saa ɛhɔ no na me ne wo nya sɛ n'adwene ka kyerɛ yɛ sɛ yɛwɔ weak minds o. Ɔmo adwene ka kyerɛ wɔn sɛ yɛadwene ne sua short memory foɔ, nti yɛnyɛ deɛ yɛpɛ bia yɛyɛ wie a wɔn bɛto ama yɛ. Wata sɛ ɔkɔ so amede no kɔ kyerɛ hɔ na ɔkɔyɛ ne campaign kɛseɛ. Yɛba na 24 hour no yɛba na mo a moyɛ ayi ɛfɛn sɛ mo a moyɛ welders no, yɛbɛtete mo kanea so ama mo na moatumi abɛyɛ yi. Adan na ɔbaa mo musa ne sɛ welders na wɔn wɔ so ame no, wɔn mo twɛn kanea na yɛatete so no. Adan na mo musa wɔn mu na bɔgya wɔn mu ano abɛka biribiara sɛ policy. NDC has no policy. Biribiara ni hɔ a NDC de aba sɛ yɛakɔtena ase adwene ho But mo no ɛna ɛde mo aba. Mo no Ashanti Region no, nka wo deɛ fa ne sɛ yɛ mo dea no. What has been your impact a ɛbɛma wo deɛ defend sɛ there's no way a sɛ NDC ba region no, ɔka sɛ ɔbɛ split vote for region? That should be your Dabi, focus. sɛ ɔno na ɛka, ɛnti ɔno na wɔ sɛ obisa no. Ɔno na No. Ɔno na wɔ sɛ But obisa no, nyɛ ɛyɛ me. wo, ɛyɛ wo region Me wo ɛna bisa ɔsɛ no ɔbɛgye nyɛ bi yie. Me sɛ me so deɛ na woyɛ me sɛ wo meyɛ sɛ m'adwuma. wokɔbɔ bɔɔl. Menkyerɛ obiara ni hɔ a wɔde ne plan bɛto fam sɛ bra na ɛbɛgye ne fa kɔ. Ɔno na sɛ ɔba bɛyɛ biribi, nti wobisa no kwan a wɔfa so wɔbɛyɛ. That is your duty to ask him. What I say, Ɛnɛ sɛ the wɔyɛ onus lies on ɛyi him so to prove. So I mean, interchange yi wɔyɛ, wɔyɛ Kurofuro Market yi. Kurofuro Any other Market deɛ na project? yɛyɛ Kurofuro Market deɛ bɛn deɛ yɛ structures wɔ inside ne nyinaa yɛ dada. Wɔn akɔdodɔ hɔ na yɛbɛ paint hɔ, yɛyɛ Wɔn dada. na akɔdodɔ mo paint o? Ɛnyɛ ɛyi ɛyɛ fɛn sɛ NDC fo yi ɛni akɔdodɔ hɔ, yɛsi nwura wɔ hɔ ni akɔdodɔ hɔ. Akɔ paint. Ɛni yɛ yɛ Na that time no, ɔdɛ no ntoma paint am? Ɔna sɛ na structures no wɔ hɔ. No, but I'm asking Structures sɛ also nyinaa. obi kɔ paint deɛ na yɛ sɛ okay, very easy sɛ ka bɛtuma paint wopɛyɛ deɛ na wobɛsi yɛ a, wabɛsi a na ɔde akasa ba. Ɛnyɛ sɛ makɔdodɔ hɔ nti makɔyɛ Kurofuro Market. Wɔka sɛ woayɛ market no ne sɛn sɛ makɔ paint hɔ nti mayɛ market. Ɛyɛ nso so deɛ, yɛwɔ biribi, yɛwɔ nsɛm wɔ ha o. Yɛ sɛ ɔmu nya yɛ keka nsɛm mu kyerɛ yɛ no. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Kurofuro Market no na mo awie anaa? Saa na pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mo wie yi? Baabi a wɔn ka ho asɛm sɛsi a no, ɛyɛ structures a yɛayɛ dada. No, mebusa Ɛwɔ mu question dada, sɛ are you saying deɛ sɛ na aka yɛ- mo wie anaa? Deɛ na aka no yɛ ho deɛ ɛwɔ peripheral no, deɛ ɛwɔ roadside no atwa ho ahyia, but inside no a yɛka no deɛ, all the structures were there, the market stores. No, I'm asking you a question. Sɛ na woyɛ aware. Mebɛ o, mebusa question sɛ are you saying sɛ wowie Kurofuro mu anaa? Me se deɛ ɔwɔ ɔmo ka ho asɛm sɛsi a, yɛwie wɔ hɔ, nipa na ne nkɔ mu. Nti no, Yɛ wie, woka nipa si na ne so nkɔ mu. No, Kwasi Kye, woka si so aka no kokoduro so sɛ Kurofuro Market mu awie, mu wie? Asɛm a meka, wopɛ sɛ meka no sɛ Aha, ɔso Me ɔbɛ sɛ complete, ɔso ɔbɛ ɔbɛ complete, complete ɔbɛ deɛ ma complete, nti ɛno ɛna no- wɔ se wɔkɔ paper ho no apaint na because structures te no sɛ hɔ deɛ dada. wɔasi So I'm biribi asking you sɛ wowie anaa? Me se te sɛ deɛ wɔka sɛ wɔkɔ si biribi wɔ hɔ, kurɔfoɔfoɔ no asɔre kɔ busa sɛ ɛhɔ no ne te sɛn, baabi a ɔmu nam a yɛsɛ yɛyɛ adɔ ne akɔdɔ hɔ, ɛne yɛyɛ fɛn sɛ yɛmahu sɛ yɛde paint bi ɛkɔ paint hɔ asa. Dɛbɛn foforɔ paa no mu ayɛ wɔ ɔnka nkyɛn me dɛbɛn foforɔ? Ɔmo bu yɛ sɛn? Ei, ano ɔden o. Kwasi Kye, Kurofuro Ɔmo bu yɛ sɛn? Kurofuro Market mo an complete. Ɛka Ɛna adeɛ obi so ɔba bɛ deɛ aka no complete. Da so si hɔ. Ɛna Ɔmo si ayɛ. Ɛna ɔsi ɔbɛ complete. No problem with that. Deɛ aka no da so wɔ hɔ, abusan na esi hɔ no, ɛda so wɔ hɔ. Oh yes, ɛda so wɔ hɔ a Yɛayɛ. Contractor ɛba site aba. Ɛba anaasɛ contractor ba? O sɛ wakɔ Yɛka site. kyerɛ wɔn yɛ Wakɔ ni. site a wɔyɛ adwuma. Yɛka kyerɛ yɛ wɔn yɛ ni sɛ yɛbɛyɛ Kurofuro Market bɛ, wɔn hu sɛ contractor bi gyina hɔ. O mɛ hu sɛ contractor wɔ hɔ. Wɔn hu sɛ contractor bi gyina abusan no ho yɛyɛ adwuma. Nti sɛ wɔn ankɔ aburusan no ho deɛ, anɔ mo nyɛ ma. And I said that was the main problem. That was the main problem. Ɛna na yɛ BOT, that was the main thing. Abusan na ɛwɔ ho no ɛna na yɛ problem. Inside ne deɛ, market stores na yɛ de ade no na wɔn ayɛ wate aseɛ na wɔn ayɛ. Ba na wo nwie. Nti wɔbɛ, yes, nti wɔbɛba bɛ complete, wɔn bɛ complete, but you say sɛ obi a Ba wɔbɛyɛ owie bi a owie Kurofuro Market a, ne sɛ Kurofuro Market ɛbɛyɛ operational, ɛyɛ Volta ɛyɛ Region yɛ si market foforɔ. Ɛhefa? Volta. Aha, sɛ Ashanti Region asɛm O deɛ meba meka te wɔ sɛ Volta yɛ si whole because new market. Ashanti Region ɔse ɛha yɛ ne target. Ɛna meka yi. Nti sɛ ɔnso so Volta yɛ Ghana target Ghana ɔno anaa? n'asɛm nyɛ mi n'asɛm. Ɔno deɛ, ɔmfa n'asɛm nto baabi na yɛnka nsɛm papa. Sɛ ɛnu kete asɛm deɛ, ɔbɛka ayɛ dɛ. Sɛ ɛnu kete asɛm deɛ, wode bɛyɛ topic ayɛ dɛ, yɛnyɛ No, ndɛ. ɛyɛ topic. O wura, ɛho hia me. That Ɔmmra. your region no, you are losing your region. Losing, you are losing ne sɛn? What lose? We are losing anaasɛ what lose? No, you are losing it. How? Based on the figures, based on the figures I always Sɛ sɛ. hear kakra sɛ NDC numbers sɛ ɛdɔɔso wɔ Ashanti Nti Region, so we you are are in the losing. process of losing it. Yo, meda ase. Yɛnkɔ, yɛnkɔ. If that is what you want to say, ɛno na wapɛ deɛ sɛ ɛwɔ awola. Chairman. Sir John. Maame mmra hɔ na Neɛ teɛ ne sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛsɛ yɛfunu yareɛ ɛne ɛni yareɛ, difference wɔ mu. So ana ɛyɛ ana me koraa na I don't even expect you sɛ wobɛha wo ho na wo ne doctor.